Awurade Yesu yɛbɔ mpaeɛ ɛda wo ase. Awurade yɛsɛ w'animuonyam sɛ ɔman ahyia mu na Awurade wonam wo tumi ne w'ahoɔden so bɛsiesie bɔ mpaeɛ ɛda wo ase bebree sɛ asafo Awurade wahwɛ yɛn nsuo ɔwɔ akwan nyinaa mu. Awurade wo na wode tua na mmɔ de asi yie ama yɛn ankasa. Ɛda wo ase bebree sɛ Awurade wonam ankasa wo nimdeɛ so na wasiesie adwene. Awurade na mmerɛ bi a yɛto w'asɛm a yɛtumi ati aseɛ ne yɛtumi tie ankasa. Ɛda wo ase bebree sɛ Awurade wofiri w'ankasa w'animuonyam ma yɛhunu w'ankasa wo nso sɛdeɛ wo teteɛ. Ma nkɔfoɔ ani abie wɔn ho asafo Awurade wɔ so asrɛ bebree sɛ wo nsɛm a Awurade wasiesie sɛ ɛnɛ di akyiri mu wode bɛma wo nkɔfoɔ no Awurade bɛyi no yi akyerɛ wɔn na asɛm no ma yɛ pɛ ɛwɔ w'anim ankasa. Yesu din mu ɛna yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Hallelujah. Ɛnɛ Onyankopɔn ase sɛ ɛnɛ nso Awurade ama yɛn nyinaa ahyia mu ɛwɔ ne nanseɛ sɛ mbɛtie Nyankopɔn asɛm. Na yɛbɛsɛ mmerɛ biara deɛ yɛbɛhyia ntɛm na yɛabɔ ntɛm. Nsɛm no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi wɔ ha a ɔbɛba koraa na ɔdwen sɛ ɛde ɛnya nhyɛaseɛ. Nti no ɔma sɛ bi a sɛ mmewɔ dodoro biara na ɔmabɛyɛ dɛ bɛyɛ wabɛto ankasa. Nti yɛbɛsɛ ɛhyɛ no nso sɛ ɛna deɛ yɛhyia mu a hyia mu no a na yɛyɛ aseɛ. Nti yɛnhyɛ no nsumom na tumi aboa yɛn. Kɔsɛ nsɛm no a ɛwɔ yɛn anim no a yɛbɛka no ankasa no obi a wɔnyɛ ahoboa ntumi anyi saa asɛm no. Obi a wɔnyɛ ahoboa no ankasa ɔntumi anyi saa asɛm no. Ɛno na ɔnka ama yɛtoto nipa yɛfo no wɔse no wɔn a ayɛ ready no wɔn a wɔasiesie wɔn ho no ɛna ne kɔ ayɛkɔhyia no ase. Na wonyɛ ready a ɔntumi nkɔ ankasa. Wonyɛ nsiesie wɔ paa sɛ ɔpɛ sɛ wohu agyenkwa Yesu no a ɛberɛ mu asɛm no wontumi anyi ankasa. Because ɛberɛ yi mu asɛm no ankasa no yɛnyam nsum sɛ ho fie na wokeka ne ɛbi biara ɛyɛ pɛ na ɛsi Nyankopɔn animuonyam. Because ebi yɛbɛhyia mu bibi wɔ ne yɛnte aseɛ yɛbɛnya sɛ bi yɛhyia mu a yɛbusa na Awurade ɛnam n'adom nso na ɛma ɛnte aseɛ tumi ba. Yɛbɛhyia mu ayi Nyame ayɛ yɛbɛhyia mu abɔ mpaeɛ ba nyɛ botaa ne sɛ yɛbɛhyia mu ato dwom. Ne mo yɛbɛhyia mu ne ati Nyankopɔn deɛ ɛbɛyɛ asɛm. Ne mo yɛhyia mu a ɔte ato dwom. Ne mo taa ne sɛ bi yɛbɛhyia mu asɛ ne abɔ mpaeɛ nko a ne akɔ. Ne mo yɛhyia mu a ɔte abɔ deɛ ɛbɛyɛ mpaeɛ. Ɛnyɛ ni bi ho botae no ɛnyɛ ni bi ho adeɛ pɔtee paa no a nti ma yɛbɔ odi yɛhyia mu ankasa adeɛ pɔtee paa no na ɔho atumi apere Onyankopɔn asɛm ne tie ho. Anyɛ saa adeɛ a kyerɛ sɛ yɛnam ntuo mu ankasa meka sɛ obi wa wɔto ne mu aseɛ de di awie ne wɔmmea biribiara wia ansa na ebi a ɔba wa yɛ dɛ bɛwaba ɔna sɛ ɔba koraa sɔfoɔ nya maae ɛnso woba nka bɛtumi abɔ mpaeɛ sɔfoɔ no ɔbɛkyerɛkyerɛ wɔ no ɛmena wɔte nyamesom aseɛ deɛ wohwɛ sɔfoɔ sɛ sɔfoɔ ɔba ntɛm wɔte nyamesom aseɛ woba wodi ka abaabɔ deɛ bɛyɛ mpaeɛ because wɔn sɛ first program ɛyɛ sɔfoɔ na ɛbɛlidi first program no ɛne sɔfoɔ nya maae koraa no a ebi na wɔ asɛm bi a ɔsɛ ɔbusa nti yɛhyia mu no nkɔ ɔbusa na atumi aboa ahofoɔ nyinaa na wɔn ebi na nkɔ bi nso asɛm korɔ no abusa na asɛm no na mo sɛ ɔbusa ano yie baa yɛn nti no na aboa nipa n'ankasa ɛnyɛ bɛyɛ sɛ eti ma yɛn ho yɛ ha bebree anyɛ saa mo sɛ ahoɔ no a ɔmbɛpiri abidaase bɛba na ɔmbɛpiri abi ba na afei na obi fi ɔyɛ kɔ na onya ne ɛdɛ bɛyɛ ɛmaa hallelujah na akɔyɛ ne sɛ abidaase yɛhyia mu obi fi baabi bɛba na abidaase fo nya ɛnyɛ ɛdɛ maa yɛnyi saa tirimudɔ ne nyɛ dɛ bɛyɛ nsi nkyɛ na yɛmfa ahɔreka nsom nyame yɛmfa ahɔreka paa ntumi nsom Awurade na yɛntumi nkɔyɛ ani bebree na ɛnɛ nso Awurade Nyankopɔn asɛm a bɛsɛ me ne mo nyinaa ɛkyɛ anaa Nyame asɛm a bɛsɛ yɛkyerɛkyerɛ mo no ankasa no yɛato din sɛ sɛdeɛ wobɛsi abu nneɛma ankasa sɛdeɛ wobɛsi agyaagye wo ho ankasa okay ɛm sɛ ne adeɛ bɛsɛ kasa fa hɔ sɛdeɛ wobɛsi abu ankasa wo ho atɛn sɛdeɛ wobɛsi abu wankasa wo ho atɛn sɛdeɛ wankasa no wobɛsi abu wankasa wo ho atɛn wobɛbu nneɛma ho atɛn wobɛbu wankasa ho atɛn how to judge yourself sɛdeɛ wobɛsi agyagye wankasa ho sɛdeɛ wobɛsi agyagye wankasa ho adeɛ ehia yie
Emra ya kwa ya nim na yesia Onyankopɔn asɛm no. Ebe hinya bebree sɛ yɛne yɛatumi ebu nneɛma ho atan. Itumi tena ase ɛsese nneɛma bie. Yɛde ne ntena ase ɛsese nneɛma bie ankasa a yɛnyame som ankasa no. Entumi enwie yie. Ana yɛnyame som ankasa no na wie na ankasa mfa nhyira nyɛ de bɛmba. Yɛde ne ntena ase ɛsese nneɛma bi. Manse bi yaba ha sɛ yaba bɛti nyame asɛm o ni yapɔ ni yakɔ. Nyame asɛm ampa asɛm yaba ne mu ɛyɛ asɛm paa o. Bara ɔsi yɛtumi no se nneɛma bi. Yɛtumi agyaade nneɛma bie. Wa wotumi agyaade wa ankasa ho. Sɛ wotumi tena ase ɛsese nneɛma bi ɛwɔ wa ankasa ho a na wotumi hu nneɛma bi ɛfɛ ne sɛ mfɔmsoɔ ɛne nneɛma bi ɛyɛ a obi ntumi hu wo mfɔmsoɔ ankasa. Ne mo sɛ woyɛ nipa a wode w'ani to ayɛ nkɔbɔ mfɔmsoɔ a wo nso nkɔbɔ hu wo mfɔmsoɔ. Wo ba sɛ nipa hunu sɛ adeɛ wɔ nyɛ na wa nso deɛ wo ankasa no wontumi emu wa ankasa ho wa tan ankasa da tia me bɛsɛ wo da tia wade de ba awanya mo pɔn de ba tu ma yɛ de bɛ ahyɛw ana ɛbrɛ mu asam so ntumi mmoa wo de ba wobɛtumi atie nsɛm wɔ nyinaa but wontumi mu wa tan nim tino wotumi atie ase akɔtena ma bi a nsuo gu ayɛ de bɛ ɛhyɛ nsuo so bɛtumi akɔsa akɔtena ma bi a yɛde fa nsɛ bi a nsuo bɛte pɔtɔ nipa sɛ ɛyɛ subɔ ankasa de ba ɔfa ne sɛ nyame deɛ bɛ asɛm emu ebi a deɛ onim ara ne sɛ obi bɛba ebi a no nko ara nti ɛno nso deɛ yɛde bu nneɛma ho atɛn yɛde agyaade nneɛma bi yɛde agyaade nneɛma bi ankasa nyɛ wɔ nneɛma bi ɛyɛ nyɛ wɔ ɛhunu bɔne ne papa mu nsonsoneɛ na afei yɛtumi atena ase ama nyame anim wɔ nneɛma ankasa ɛne sɛ wobu nneɛma ho atɛn ɛyɛ adeɛ ɛhia yie sɛ wontumi mu nneɛma ho atɛn a woyɛ nkɔmsoɔ sɛ wontumi ntena ase ɛntumi nse nneɛma bi a woyɛ nkɔmsoɔ ankasa wobɛkɔ drɔ sɛ wokɔpɛti na paa yɛ dɛ bɛn atɔ wobɛkɔ drɔ sɛ wokɔpɛti na paa atɔ anaasɛ wokɔpɛ pa ne atɔ drɔ sɛ ma deɛ ɔyɛ ntɔ pa ne ankasa yɛ dɛ bɛn ɛwɔ wankasa mɛse wobɛkɔ fitam sɛ wokɔpɛ nnua yɛ dɛ bɛn atɔ fitafoɔ mu o magazine ɔwɔ na wobɛkɔ sɛ wokɔpɛ nnua yɛ dɛ bɛn atɔ inda sɛ wobɛkɔ anwanaga no wobɛkɔ hɔ ankasa yɛbɛtena se abu nneɛma bi ho atɛn wɔkɔtena kwasiafoɔ mu sɛ wokɔti nyame asɛ baabi wɔ hɔ a nyame nipa no ho a nyame ba no na wo nokora no ankasa a wotumi bu nneɛma ho atɛn nim sɛ wonkɔ wankasa wonkɔ dorɔ sɛ wode kɔpapa ne ayɛ datɔ because wohu sɛ wɔntɔpa ne yɛ wo ankasa wohu nokora no ankasa a wobɛtuma wo saa sɛ nokora ni ankasa kemo sɛ mmɛkɔ hɔ di a na memmɔ mekɔboa sɛ ɛnokora na mahu no mekɔsɛ de bi akyerɛ wɔ mo ankasa memo nyɛ sɛ mekɔtie deɛ ɔmo ka ankasa yɛnimi antena sɛ ansese ɛnneɛma bi ankasa a by all means yɛbɛyɛ nkɔmsoɔ ana yɛhunu wie nso ara sa yɛnka me nkyerɛ ahoforɔ nso na ɛhu nokora no wie a ɛtu kwa yɛnka nyamesɛm nkyerɛ wɔ biaa yɛde yɛhu nokora no ankasa ɛno nso nyamesom a ɛmfa nkɔ baabiaa ɛmfa nkɔ nyame nkyɛe nyame nkyɛe paa no ɛmfa ho so nkɔ kyɛ sɛ wohu nokora no ne woantumi ama nokora no di ankyerɛ wo nnua bi na ɛhu sɛ asɛre woanya ekuo woanya ankasa na wo so womfa ho nkɔ ekuo bia ɛda awurade ase ɛm sɛ yɛgu so ɛɛtoa so ɛntina no yɛka sɛ wobɛtumi abaa sɛ ntɛ na ɔmobɔdeɛ bɛn adeɛ a ɛhia bebree nyame asɛm no a yɛgu so ɛne ma ɔka no ankasa no nti sɛ yɛntumi ntena ase ɛnsese nneɛma bi a by all means ɛdeɛ bɛ ne yɛbɛyɛ mfomsoɔ yɛne yɛntumi ɛmu nneɛma bi ho atɛn anaasɛ yɛntumi nsese nneɛma bi a ɛwɔ yɛn ho a ebia anyɛ anaa nneɛma bi a ɛwɔ yɛn ho a ɛyɛ ankasa ntumi mu ɛbere nso ɛho atɛn anaa ntumi ɛntena ase ɛnhwɛ ɛbere sɛne ebia ɛyɛsi korɔ ɛne deɛ wɔn nso nipa ankasa ɛyɛ ankasa nsoma yɛatie adwuma a wɔsɛ yɛn wɔ ho ankasa anaa anamontu a wɔsɛ yɛtu wɔ ho ankasa yɛne yɛntumi antena ase ansese nneɛma bi ankasa a na yɛbɛkɔyɛ deɛ bɛn mfomsoɔ na mmerɛ biara no sɛ yɛntumi yɛne bie ɛwɔ nkɔɔfoɔ ho a ɛyɛ mfomsoɔ ankasa ne mu no sɛ ɛbɛdi kan na yɛne abie ɛwɔ yɛne ankasa yɛ ho kane wobɛhu wɔ ankasa hɔ kane wanamontuo a wotu bɛtie nyame asɛm waa wo mpaeɛ bɔ ankasa sɛdeɛ wotumi bɔ mpaeɛ wotumi yɛ akɔmtene wobɛnka nyame asɛm ankasa woyɛ nipa a wɔwɔ ɔdɔ woyɛ nipa a wɔwɔ nteaseɛ woyɛ nipa a wosuo nyame ansa na wɔho kwaeɛ sɛ ansa na wɔnya ho kwaeɛ ka bi akyerɛ awofoɔ ankasa na sɛ yɛho saa nama no nyinaa adeɛ a na akwaeɛ sɛ okura yɛsii wɔ ho ahunhunu
ne mo esi obi hu a wu se bia ye wu ni ye nkasa no enye bana wo nkasa de na wo ni nkwa Onyankopɔn de ebe enim ende ye batena se ni ya se enema bi ye bi asam ne kɔ no wa no ne se bia asam e ba ye nche kwa asam ne bia ye tie ni ye tie nkasa ni ye tie enyame asam wa nkasa na ye tie na nkasa ni ye bu wo de ebe atɛn di awon se ye wo nyame asam ne ho di awon se asam no a Ewurade ɛna na no nso ɛde ɛbrɛ wɔ no di awon se wo ye wa asam na nkasa ho ɛne de wu ne wo kwa se wo ye wa asam na nkasa ho na tini ya de be aboa dedi kai so betini abu enema ho atanya ni kai mi Bible no nko Isaiah eti enum ntemu aduonu ekosi aduonu baako so betini ajaje niema na watimi abu ono a niema a woya a eye ene niema bi a woya a enya ho atanya yini ka ehwe ho na ansa odi fa Isaiah tinum kitemu aduonu ekosi aduonu baako wonnie wona ofre bone se papa ni papa se bone wana wodosum wana wodisum ya han na wode han yosum wode nyinonyo ya frem na wode frem nyinonyo wonde wana hoye wanara eni so anyansafo na ya won eni so ehunumufo no amen okay ase odifo Isaiah trense sayantimi ehunu papa ene boni mu a yese ebetuma frem bone se bone ya papa ni an frɛ papa sɛ ɛyɛ bɔne yankasa yɛbɛtumi de adeɛ ɛda kɔgyina wɔ sɛ adeɛ yɛbɛtumi de adeɛ ɛda agyina wɔ sɛ nwononwono ni an frɛ adeɛ ɛnwono sɛ de ɛda nkasa na ɛkɔba no saa no a yɛbɛakɔ yɛ nyansafoɔ yɛ ne yankasa yɛ no so ɛna odiyifoɔ no ɛbɔ kɔkɔ saa nipa no wɔnnie because ɔntumi hu adeɛ ɛso Nyankopɔn ni sɛ yɛntumi anhu nneɛma a ɛyɛ ɛne nneɛma a ɛnyɛ kane ansa no yɛka Nyankopɔn asɛm ansa no yɛkasa a by all means, you better idea and yes, idea, and you better idea and yes, idea and yes, and an idea a yes, and young cancer. You want to say, or deep one is you need to be our own to me and who up and one cansano. I know, sir, a condition. Would you call it my small Sabia, Cotojo to Breno? And I'm on Sabia, a year, I want to see that also. So and in some more quite. Because they do one also go sorry Angasa. And I said, be obedient, Sakura Jawa. Money I want to say. Sabia, Sabia, but the minister you go. Wait, Mamma. Now, me had the other you see, I'm slower. She's a Wangasano. So, only papa, any bonny more. Who bonny or and a woman pass away the bay. I want Wangasa. And your commander Sanoa. What will I won't be a wild pro? The Wangasa walking about you on our bay. By all means, buy a bonnet. Na nyame si yɛmfa adwene nsom no yɛmfa ne yɛnka se adwene nsom nyame ɛnkyerɛ sɛ yɛase sɛ Yesu ba nti wabɛdɛ bɔfa wa yɛ de wa wɔpɛ sɛ yɛse Yesu ba ɛnti yɛbɛgyina Yesu ɔba no Yesu ɔba no ankasa ne ho asɛm no atu afu bi a ɛnya nkasa anyɛ saa sɛ yɛhu sɛ Awurade Yesu ba nkasa na Awurade wɔpie na afei deɛ ɛnɛma bi yɛne yɛnka se yɛadwene yɛyɛ no yɛbɛgyina nso ɔto nipafoɔ ankasa nyɛ saa mmom Awurade ɛɛba a Onyankopɔn no a ɔno a ɔba na ɔde nsa no ma ankasa wɔsɛ siesie ɛho afutu ankasa hallelujah ɛnti ɛbɛnya sɛ yɛtumi ɛhu nneɛma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛnkwa yɛ ne ankasa yɛ ne so nyansafoɔ obu a ne ho te ɛwɔ ɔno a nankasa no ani so but ɛpie wɔ ne ho nti ɛnyɛ nyaree no obu wɔ hɔ a Awurade mogyaa no mmoa no kyɛ sɛ Awurade mogyaa no ankasa no ɛnyɛ nyi ne ho bɔne ankasa but ɔyɛ nyansafoɔ a ɔno a nankasa no ani so ɔtumi wɔ nneɛma bi a woyɛ ayɛ ɛne nneɛma a woyɛ anya nkasa but saa nipa no ntumi nko nyame deɛ bɛyɛ ɛnkyɛn wone me ka kyerɛ me sɛ woate ansɛm a yɛka no sɛ mmara wowa na mɔntuo anyɛ mmara wowa na mɔntuo ankasa anyɛ fan sɛ deɛ obi sɛ Thomas wone me ka kyerɛ me sɛ ɔdwene Awurade ho mmara suafoɔ no ɛhyiam na wone hɔ bi ankasa ɔbɛyɛ tinyefoɔ because ɔmo hyia mu a ɔmo nhyia mu ahwehwɛ Awurade anim ankasa ɔmo nhyia mu nya de bɔne ɛne sɛ Thomas ɛntumi ne wɔn anya yɛ nkɔfa ɔmo nhyia mu di ankasa mu a by all means Awurade ba hɔ a deɛ ɔbɛyɛ akyerɛ ɔmo biara no ɛbɛsi n'akyi ankasa ɛne nti aba no saa no a wɔde n'agye na ɛbɛyɛ ɛbɛgye akyinneɛ ohun sɛ ɛno nti na Awurade pii hɔ no wɔn ho no na wɔn ni hɔ bi ɛne ɔka kyerɛ asuafoɔ no sɛ me deɛ sɛ ɛho ne nsɛm na doa mu a
na ma fa me nsa nka me nyɛ dɛbɛ me nyini me na nyɛ dia magye di ankasa but aya akoma bɔne awari kan ni mpa yie pa sɛ one ngo unye no mo rehia mu ni wankasa die si ho bia no wa hu bia ankasa na ɔmo ba nso ɔmo nyam so mfo ɔmo bedi adansi akyerɛ ɔsɛ yɛ hu awurade ɔno mo kura tie so ɔka kyerɛ so owu abɛsɔre ankasa na yɛsi yɛ hu no a ayɛ na wo nyi ni ankasa but ɛsɛ sɛ ɔmo nhia mu dia so oni wɔn onim wangoda ko pa nya hwɛ ɔka awurade ɔka asoma pɔ na ankasa ho wɔne yesu na nanti yɛ kɛnkwasi asɛm bi anka okodie mo nkwasi asɛm bi anka ɔyɛ dɛ okodie ankasa ɔne deɛ sɛ wɔn ho ne nsɛm na doa no na mu onyi ni ankasa obi a wɔne awurade anante asɛm efu anu mu ba ankasa wantena sɛ ɛmu nneɛma bi ho atɛn sɛ nhyɛmudie ɛho ni ankasa ɛno nso ka nyankopɔn asɛm ho ɛno nso ɛka na montuo nneɛma bi a wɔte etu wɔn amɔ ɛno nso ka ho bi ankasa because ebehyia wɔn nyame akyerɛkyerɛ nneɛma bi yɛ dɛ ɛba ɛgyano si adeɛ nyɛ yie sɛ yɛnti aseɛ no ɛkɔ nkaa no na yɛbu nneɛma bi ho atɛn ɛwɔ yɛ anamɔ ntu ankasa hɔ afei yɛtumi ayɛ dɛ aboa ade baako a mbɛ sɛ yɛdi kan ho ne sɛ wobɛyɛ ho mu nni a na wosoma awurade a na wonante nyankopɔn akɔ nso a ɛwɔ sɛ wotumi agyaagye nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo obi ɛngyaagye wo kyɛ sɛ wotumi bu nneɛma ho atɛn wotumi tena aseɛ sɛ nneɛma bie a ɛnyɛ nneɛma bi a ɛyɛ na wotumi hu nneɛma bi a ɛyɛ ne yɛ ɛne nneɛma bi a ɛnyɛ ankasa sɛ yɛbɛyi yɛn ho afiri ho ankasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi mu atɛn ankasa kìtà ọ̀tún máa ń kasa nọ tiẹ̀ ní mi à ń tẹ̀lé ase àyè sí nínú bí ẹ̀ ọ̀yẹ́ ẹ̀hún ànkasa a ọmọ nsàm fún sọ́ọ́ bẹ̀ẹ́nu wa ogun àná kasa anyẹ dẹ ogun àná nínú ẹni ntì ankasa ogun àwọn oní wọ̀dọ̀ ankasa onímọ̀ ntẹ̀lé ase ẹ̀hún ọ̀nù wa ni họ ogun ọ̀bẹ nyàmé nkyẹn ọ̀nà ọ̀bẹ nyàmé nkyẹn adé wọn bá yà á sẹ ọ̀bẹ nyàmé nkyẹn mẹ nyàmé nkọ̀ọ̀fọ̀ mma bua no ọ̀nà òní ẹni sọ ọ̀bẹ nyàmé pọ̀ ọ̀dì ẹ̀bẹ̀ ní nkọ̀ọ̀fọ̀ sáà dín náà nkasa nyàmé pọ̀ ẹ̀ma kọ́ ẹ̀ma sáà dín náà nkọ̀sọ̀ ànsá wù tìrìm ènìyàn ní ọmọ sùnmọ́ ni ẹ jẹ́ ìyàwó pa ẹsẹ̀ náà sáà dín náà ntìmí yẹn fi àǹkọ́ ntìmí yẹn nkwa sáà dín náà sẹ́ ntìmí yẹn fi wù tìrìm wa ní mo wọ́n fúrẹ́sì à ní àwọn fúrọ̀ wọn ankasa ní mo wọ́n fúrẹ́sì à dín wọn ankasa ọ̀tún obi nyẹ wù yíyẹ obi ẹmọ wọn ankasa ní mo wọ́n anyini sọ ọba bọ obi ankasa wọn ntìmí yẹn nkwa because ọmọ yẹn ní ẹmẹ bèrè níwà yẹsẹ ẹwàdí ẹni náà ankasa no ẹfansi eku nípa ankasa di ẹbẹ ẹho fi ẹdi ọtí ẹtìmí ẹtìmí ẹsẹ ní eku ní ẹmọ ankasa wọn ọtẹ ẹmí ẹ báyọ bọ ní ọmọ ayé adìyẹ. Our First Corinthians 2:15. Yɛbɛgyaade nneɛma yɛtena so ne yɛbu nneɛma bi ho atɛn ɛhu nneɛma bi a ɛyɛ a ɛnyɛ ɛne nneɛma bi a ɛyɛ a kyerɛ sɛ ɛyɛ ankasa Korintofoɔ wɔ edi kae sɛ yɛbɔ din di a na waka ne straight eti mmienu nkyɛmu edu num na onipa a ɔwɔ mu no ɛdeɛ obu adeɛ nyinaa atɛn na ɔde deɛ obiara mu no atɛn sɛ obi wɔ ɔwɔ mu a sɛ obi yɛ nyamesum ni a sana Paul bɛ sɛ wɔkyerɛ otumi tena ase ɛsɛ sɛ nneɛma bebree nneɛma a kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛwɔ awurade anim ɛna nneɛma a ɛnyɛ ɛwɔ awurade anim ɛna ɛsɛ sɛ otumi tena aseɛ na ɔkyɛke ɔno ara na kwan mu yie na ɔhwɛ ɔno ankasa ne ho yie ɛwɔ ne nyamesum ho ne baabu akenkan ho ne nkɔmmɔdie ne nkansayɛ mu ne adwumayɛ mu ne berɛ mu na wɔreyɛ mu ne sugyadie mu no kyerɛ sɛ ɛnam sɛ ɔno wotumi hunu adeɛ a ɛnyɛ na mmerɛ bi a wɔtwe ne ho fra adeɛ a ɛnyɛ no ankasa wɔ nti no obi hu bɔne wɔ ne hɔ obi ntumi hu adeɛ a ɛnyɛ a wɔyɛ wɔ ne ho ankasa ɛna afei sɛ ɛnyɛ sɛ bi a ne ho ate wɔ nipa nkoa ne so sɛ bi a nipa fam ɛna bɛ sɛ nipa bi atena so asomdwie mu anaasɛ nipa hu ne ho sɛ ebi a nipa hu ne nsɛ ne ho te ankasa nyɛ saa ne mo nipa a ɛhɛ deɛ yɛyɛ si yɛkura Bible no yɛkura no kwa anaasɛ yɛnkura no kwa ankasa abɔbɔ no ɔmo Nyankopɔn ɔte ansa ɛhɛ deɛ ɛnso yɛyɛ ankasa Onyankopɔn pɛɛ mu no a sɛ ɛhɛ deɛ yɛyɛ ankasa sɛ bi a suro yɛ suro no ankasa no ɛfiri akoma mu anaasɛ mfiri deɛ bɛɛ akoma ankasa mu sɛ yɛn ho teɛ no ankasa no ɛma no sɛ bi a ɛda adi ɛwɔ anisuro nko a anaasɛ bi a ɛda adi nso wɔ deɛ bɛɛ akoma mu yɛtena sɛ nneɛma bi sɛ meyɛ Kristoni mɛtena bɛgye Awurade adi yɛbɔ bra pa deɛ a obɛhu me sɛ afei na wogyina abɔnten ɛna wɔkɔ ntɔkwa nkasa wɔn a mu nneɛma ho atɛn ɛwɔ sɛ Awurade twe wɔn so Okristoni wobɛhu ara na bi a sika bi a ɛnya wo dea na fa nsɛ bi a wofa kwan bɛ so na woakɔpa nkasa wansɛke nneɛma bi ankasa adwuma bi yɛ ne si yɛyɛ
no wakwa ya be no wakwa ya nkasa na abonte omo enim nyame kura no tmata se hu sa dia we yeri anya ade ni pasma si yeri anya nkasa ni banya ho asoma ka wan sin na bia nkasa e prisa abe na unya nyansa fo nya ngupo ani mu bio na mo e bia wiye sin na nyansa ni mana wa de ni na ya dia bai o ya kwasia hallelujah ene si etmet no se na etmet se ene na bia ye ni ma bia anya in fact ene ye mama ya ho ya tia nkasa awo someone no meka ya nkasa mu anya sa en some entertain na ba no sin na nkasa no ekudu mu awu mu ekudu awu mu nkasa ba sin en some na ba no wo so atiase ma woni min tena se mu ko na wo mu nkasa wo de bai ate so ye se ye ba tena se en ko ba bia mu na ma fo ya de bai esia ye mfra won kwa kan tena wansa ye mfra won kwa tena se ye na tena se kono de anyo ukuru ka wan kan bi wo yere ka wan kan bi amana ye jina ngupo mamu atata sa anya mana nkasa ye jina ngupo mamu atata sa anya mana nkasa no ye se wo ye ni pa bia wo ntimi mu nkasa ho de bai ate awo de me tena se ya se ni na bi si ya ba o se ye be ti da mi ensem na asoma ye tie no se de be etuma ade ye ba jina wo nkasa asoma ye iban se bia ye tie no ye ja so no benante ye la sem no boy ye bra ye jina so ajina ngupo ani mu nyama nkasa na ebe nye se asem na watie ni ntino enzo ni ba hu fom nso asem na watie na nkasa no enzo ni ba hu nkasa ho de ebe enfom nso so o kristo ni obewo se wona wudina bia ba asie o kristo na fa wona wudina ba sa ti asie nkasa ne so wo mu nyama nkasa ho de ebe ate e free sa be na wudini nkanya me se me jiro be se o free kwasa ti ase na ye se e ba die hu se wa ye de wa ko summu endo so ko Bible no wa onyangopo o se ekura kwa because onyama so bia o wangasa de be wo ho mara o se ni pa e ba di nyama so o ye wangasa amen o kristo ni bu nyama ho atan bu nyama ho atan nyama nyina jaji nyama nyina u jaji nyama nyina o papa no ngo boni angasa o ngo papa bo ngo enkoma o no bi hia a wo se wudie ene nkoma o no bi hia so ye de be wudi angasa o bo ngo obu a o se de mapani o bo ngo obu a o se de makoda o hu ne manyina mo bobu mo jaade ni amangasa anya sa abafra wo se nyanzafo anya sa abafra wo hunumu ni pangasa mana wo yan komo so hu nangasa ya transi bunye na bi hu atan ya transi se enema bi transi se enema bi bebire ya ni ya kwa mu na tinya boa ye amen na anya se bia ya batana se ya jaade ni ma but se ya no so se ga se ye bu ya ho ye fanse bia ya jaade ya ho a everybody pass here be sin di am obie o be kristo ni ade ba ko a so won se wan ga saro wo kwa mu no en so be sin di ya de be e ma obie wo tena le so won se ade ya mi ye atumi ni sin di ya na men kanya men sam wo nya me so be sin di ya dia no nko ne ma wo bra be wo bra ba kan sam no so na be ya wo ko sin di ya nya de be e ma obie ya ni me an tena se an sin ma bia by all means ye be sin di ya de be amanipa amra ye nga tie nwo se aye sin di ya nga sa amanipa na mo ya tena se eja ade ni me se ene be ya nga sa ye ni nga sa ye ho no bidi entimi ya de be eni ye obi bidi entimi ni ye ana ye se nzu ye ni aso de be bidi ye ba tena se ede ye ni ade ne se ye sumo bidi ye die ba de ye se bi ade ye na sumo bidi ye bi wo wana wunni me sa de ya wo ye na nga sa na bia aye bone but na bia aye bone ya nga sa bibi wana unya de na bia wo tiri mo se ebi o de boni bi edi obi angasa ana wo sumu yango bi angasa but ebi ade na wo ya na angasa no na akoya de ba fidie ma wu nia e botena sia sa na ma no angasa e botena sia sa na ma ni na be wu ni ba bia ana se ya di ni pa angasa ai ne ba bia ya angasa di ni pa so wo sa na ma ni na dia afena wo se ni asem na angasa mu abe e ka de se yesu wo ba wo wu mu yie na se ni mentena se ne ba bia ni angasa ya kwa mu ye gibi wa dia ya ansa bia ha nipa ana dia ya ha nipa angasa ana ne ma bia ni angasa ya ya ta me nipa aka wa dia awari yesu no wasem bone ya ntiment na sia se ne ma bi sa angasa ni na se wari yesu ba ne go hie wa dia angasa ya di pin na kanya mi asem ya di pin na kanya ngopo dia ba asem ya di ayamo onyo na kanya ngopo asem ya di atiri mo ni kanya ngopo asem angasa ya ni ngongon so kanya ngopo dia ba asem ana so sa emwaye e o de ka se enema bi
sɛ awurade a wɔreba no sɛ meka ne ho asɛm na manya deɛ ɛtene a ɔbaa menya nkwa na sɛ hɔ deɛ wɔkɔ nyansafoɔ hɔ wɔ awurade anim sɛ wohu nyankopɔn nneɛma bi ho atɛn wode nyankopɔn asi w'ani so wɔne sɛ nneɛma bi a wɔwɔ ankasa wo berɛ mu ahu sɛ adeɛ wɔ nyame mpɛ adeɛ wɔ nyankopɔn mpɛ adeɛ wɔ de ne nyame na mpɛ ne wɔm sɛ ɛwɔ me ho a ne ne bi ne asetem ankasa no ɛne deɛ ne ɛdɛ bɛyɛ ɛmma na sɛ woyɛ nnipa bi a mebɛkyerɛ sɛ wotumi tena aseɛ ɛne sɛ nneɛma bie na wo nni atumi nam ɔso tumi nya nkɔsoɔ na mɛdeɛ wo nni atumi yɛ piri ɛwɔ deɛ bɛyɛ adwene ankasa mu amen ɛno ansa na yɛmmie Bible no nkɔ Romans 14:13 Romans 13:14 ɛnya bɔ din saa no ne aka ne straight Romans 14:13 enti moma yɛmmu yɛho atɛn bio na momu atɛn yi mmom sɛ obi ɛmfa abeɛ anaasɛ ntidua ebi ɛnto hɔ ɛma ne nua Paul sɛ afei deɛ yɛn nyinaa bɛkɔ ɔtoɔ ɛnɛ sɛ yɛn nyinaa bɛkɔ nyame efie anaa nyɛma nsɛ bi a ahemfie anaa asɛnniɛ bia hɔ ama nyame ɔnsɛ bi a ɔbɔ obiara anim ho atɛn ankasa na afei nyɛ sɛ obi yɛpuepu obi deɛ bɛyɛ atɛn ne mmom sɛ yɛbɛbu atɛn deɛ ɛbɛyɛ sɛ bi a yɛma yɛn nua bi nkɔyɛ deɛ a ɛbɛha obi ankasa ɛne mmom ne adeɛ a wɔte yɛtumi ase ɛsɛseɛ sɛ wo ankasa no one wobɛtena aseɛ sɛ wonya deɛ ɛbɛha obie wobɛtumi atena aseɛ saa sɛ wo no wonya deɛ ɛbɛha obie ɛnyɛ sɛ bi woma obi kora wobinya deɛ ɛha wo sɛ nyane tumi sɛ wiase ayɛ Sodom and Gomorrah nneɛmom ne yɛbɛtene mu ayɛ papa but ɔmo deɛ ɔmo ntene ɔmo tena ɔmo ntene ɔde bɛsɛe ɔmo ankasa na yɛmom ne yɛbɛyɛ sɛ yɛnyɛ obi bɔne wobɛyɛ sɛ wonya adesua nyɛ dɛ bɛyɛ ɛma wɔ bie wobɛyɛ sɛ wonsu wo nia deɛ bɛyɛ fidi ankasa sɛ ɛberɛ bia ɛbɛwu yɛ ankasa yɛ wo so deɛ bɛyɛ ɛhwɛ Paul sɛ ɛne mom ne adeɛ a ɛnyɛ nyame sɛ because yɛn nyinaa bɛkɔ kɔɔtoɔ na nnipa a yɛn nyinaa bɛkɔ kɔɔtoɔ yɛn nyinaa bɛgyina saa asɛnniɛ bia hɔ deɛ a adeɛ ntina wobu nnua nnwuma ho atɛn ankasa ɛmɛ nyame na bɛbu nnipa no ankasa atɛn wɔ deɛ wɔyɛ wɔne bia a so teɛ sɛ no bia no nyame bi ama no ɛno ne de bɛnya sɛ wowɔ kwan mu no ankasa wonyɛ bɔne ɛne adeɛ a Paul ka ho asɛm ɛne ne Nyankopɔn nya nsaa sɛ wobɛhu ankasa ho sɛ wana wo te wankasa wo te ankasa na wodi no kora wɔ ankasa wakoma mu ankasa na wonya deɛ ɛbɛha wɔ bio wonya deɛ ɛbɛha wɔ bi ankasa ɛnyɛ sɛ bi a ɛyɛ deɛ ɛbɛha wɔ bi a nipa ne yɛ ne bɔne ankasa ne yɛ bɔne atia wan Onyankopɔn ɛne ne adeɛ a wɔsɛ ɛtena aseɛ sɛ wankasa bɛho sɛ ɔkɛ afei deɛ magye Awurade adi meyɛ Kristoni ɛnsɛ mekɔtena esum baabi obi hu sɛ meyɛ ababaa bɛhyɛ esum baabi na si yɛdi nkɔmmɔ a ɛdeɛ bɛ nipa bɛgyina pa ne ho ankasa sɛ wɔbɛtena ase agye ne saa nneɛma na ne adeɛ a Paul ka ho asɛm sɛ nya ne mmom nyɛ sɛ bi a obi yɛ dwamafo na obi yɛ kɔmfoɔ bɛka ne saa na wɔn nso ne ababaa bɛkɔhyɛ esum mu na ankasa mene ne yɛ deɛ bɛyɛ ɛntrɛkyerɛ ɛnyɛ saa ankasa ne sɛ wonya hunu wankasa ho deɛ bɛyɛ ɔho so deɛ bɛyɛ ɛhwɛ sɛ wobɛtuma tena ase ahu sɛ wankasa obi ɛma no George sɛ mebakyɛ wodeɛ mene George yɛ ma packet owó afama nipa sɛ masie wɔ ɛwɔ kuo ɛfa ne sɛ bi a ekuro wɔ ma me ebi a wofiri Kumase ɛna abɛsia aba ɔyɛ Kumase na obi de George ayɛ dɛ ama no sɛ anaa bi ɛnsa bi fakɔma obi ankasa sɛ wobɛtuma tena ase asese nneɛma bi ahunu wankasa ho sɛ ɛni kɔma mpɔ mu sɛ mekura nsa a adeɛ bɛ na ɔmɛgyina ayɛ dɛ bɛyɛ ama me wobɛtuma tena ase asese wɔ ho ahunu wankasa ho sɛ saa nneɛma no ankasa no wobɛtuma ahwɛ ayɛ dɛ bɛyɛ agyina atia amen kɔ papa bi wɔ a wɔyɛ Awurade mu ne sɛ tena ne nyɛ dɛ bɛyɛ ɛma wo so olima bɛ so ɛnsa aso nyina na so wɔyɛ kɔkɔrɔ ma ndu kɔgyina kɔsi fie adeɛ woyɛ